Dagini, be natural, so no, dear, when ya, Bemma, where need ye, Akya Apam so come, and Akya Apam, our fiddy in it or Sompa, FM TV, why? So, your bassy ever soon, Yasin Sompa man. Adesoma maya mamu nyina ha amamakwa ba edeba Sompa 106.5 FM Accra kotoni ma de atoso dadu na mienu enenne premetobre kase ebo na ne bra so no na ewie hye so se eye secure du mienu kase ebo na ye difri Sompa fie na ye to ede mano ewo Sompa 101.1 FM takwa Sompa 103.3 takra de Sompa 106.1 ene ye tachimaya Sompa 93.1 no nim say yeduru openso aboboa no kumase santimantemu Sompa 90.7 enkransa Sompa 98.9 bono ahenkuru eno yesunwane ena afi Sompa 101.3 manim asase paso doma ahenkuru sompaonline.com ensemi nyina ya bono boade akwa akoto obenya bia kenkan Facebook no Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube Sompa FM live. Sompa FM. And some ay de bade di mo akotene ya abati bi ni se. Enkwanhia bi asi e won kan kumase kwantempon so ama akra bi prepra na ebi so tinana mo wonse do. Awo robi ni na kodonkuya nyasam ama waka ne be ma se kapo e de afiri ho. Yei asam ene sika yewura sami jamfi wode ma na nagrada ya na ye dollars e honsam se tie ni. Ghana mampanye ye Roger Dramani Mahama so akwa piem wo Togo dwumadi asonko bia ekoso ase. Onya te se bi ka ye madu nso no bi age so ya Mahama na mpanimfo de atodwa se dum so no eto ebitwa. Ye rointi mfodwo na ebo amane yi. Wase obemo mpanyimfo ayi wonom ano sane ye wo mudu omudwuma sifa no etwetwe aso enti enyam hwemu. Bank of Ghana ebokoko wo ho abete ifa sikasie to dollars nom pound na ehho ade wase fana ye scam ntemo hweyi GUTA for the atu adwarefo anim sa enei dollar no kwa na ekofom na sidi ni nya hoden dia enuoma bonso ye nya ne bibi kase yamo aye secure sanitary pad eno ene ya bobo a ye sisu a ye bebe ensem na mawo oye oba wo hia bi eye maja pade ankanka ne se oboso me so secure sanitary pad eno nkwa na nataba no emuwa na ebai na etre na ebetimi akova ba bia se ebasa water force okra na beboa wo eno achi endpoint homeopathy clinic womo edim fidie ba hwehwe mu na yare a etew so no yetuatu ne ni hokra ede ewie wono kan ye ho na mo ye atwuse Leicester Company Limited womo na de ya toothpaste ne toothbrush bae ewie womo da amenti na triple A mine Agya Appiah Apam Dadaa menimenu aba Akosua Kodie boaten Awusuya ansam no ase na yakwa man so na ya na yamane boni Ebeneza kujo akwakodi enkomo ne nyina no yeso rabia wanya finhia no aduosia wona na kodonkuya na kanchima de kan sa na girlfriend wona na nya kasa ma oba no na obi ntumi hunu ekwa akoro ya be ma ne be ma ekokodi nanum aya agoro ya wotafre ho ya kabo waka de no na ye kwa ma no so na ne Ebeneza kujo akwakodi asem nkomo eba no ai Yejosumi yaba na atoma ntemu bokode nyamya dum aha boko oni bi enfi ya asidan kenyame boyo nkoma ye ade apa na si ya ama owura yi wakwa akohia yi yo ami fa nchi amfama we tiepo ne wa hwefo hina efi takwade foxet ye tie ne se
ɛyɛ bosom a abɛsɛ atwa mi April bosom no mu ɛda ɛtɔ so di nwɔtwe na ɛyɛ afofiri da kɛseɛ ɛde ma Ghanafo na ɛsan sɛ wiase nyinaa sɛ na Easter da na papa bi a no wadi mfie no adusia ɛna ne mbrɔyɛ within the Francis Sam Odu ɔno no ɔyɛ adwuma ɛwɔ Takwa na ɔne abayewa bi ɔno so n'ani afiri ɔno so di mfie no 50 years and over na ɔne no ɛtwempena nti ɛyɛ abayewa no maame no Stella ɛyɛ ɔkɔ Owura Sam Odu ho ɛwɔ Takwa na ɛyɛ na Owura Sam Odu so ɛba ne nkyɛn ɛwɔ hanom sɛ ifeni mi ọba ese ọba na ni ha beka bom no mo edi Easter na ọba no mo kochinchin kakra no mo efi no na ehyi wo minti omo ye so mbeda bonten kakra na nka omo adwedwedwo omo ho wo a na nka omo akwada dem na omo gu abonten wo eda saa na be ma no Owura Sam Odu no ono na waba hoho nti okra Owura Stella se okwakwada edem esanse no ho awo nti ɛyɛ kakra na amaame Stella so ɛkɔ atwa no wɔ dem hɔ no obi epunu no obi a na mbie nti ɔfɔ so bie otu ni nan first one odi si dem hɔ no sɛ ni nan asiri bi te sɛ nsuom saa mɛ na odum kanea no to ɔsɔ kanea no ɔhwɛ ya ɔnkɔhwɛ fam wa ɛfɔfo mogya paa na mo na bread knife ɛna ɛda ne nkyɛn nti ɔpepie a ɔtenti mama nkɔfo ba hɔ no ɔmo ma Owura Sam Odu so ɛde ne kɔ hospital no ɔmo kɔdu hospital hɔ no ɛna doctor ne kyerɛ sɛ Owura Sam Odu ne hwuro mu aba ano baako ɛnka ho na ɔmo de baeɛ ɛna tu ne bɛɛma no nso no yɛtwa so sin yɛtwa ne sin no nti ɔde bɛɛma sin no ɛna ne hwuro mu aba baako pɛ na ɔde baeɛ nti ɛyɛ kakra na ɔmo di mi ka ba efie so ɔmo ba bɛhwɛ ɔmo bɛ na ne bɛɛma sin na yɛtwa so no ɛda dem hɔ ɛna ne hwuro mu aba so baako ɛka ho ɔmo di tu mirika de kɔ efie nkwanta asabea a ɛwɔ atɔɛmɛntɛm ano ɔmo du wɔ dɔkta no kyerɛ sɛ saa bɛɛma sin no ɛne ne hwuro mu aba no ewu a yɛde yɛ bibi a ɛyɛ nti Owura Sam Odu ɛni so tete ne kakra no ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔno na ɔda dem hɔ no ɔsɔrɔ kɔde dem hɔ no ankyɛ bia no ho sɛ mmeranteɛ mmienu bi abɔ Owura dem hɔ baako ɛsɔ ne nsa egu n'akyi na baako ɛde sekan ɛde twa ne bɛɛma ɛna ɛkyerɛ no nso no ɛkɔyɛ kakra no bɛɛma Sam Odu ma abusuafoɔ no kyerɛ sɛ dabi sɛ saa na ɔka deɛ na kyerɛ sɛ abayewa Stella no ɔwɔ bɛɛma bi wɔ hɔnom a ebia wo ne ha ɔba ha na efie hɔ so no ɔmo nim sɛ abayewa no Owura Stella no ɔne Owura Sam Odu kɔ na ɛwɔ hɔ because ɔne na tena akyɛ nti abusuafoɔ yɛn sɛ ɔmo bɛyɛ kɔɔta asɛm ɛkyɛn no na Owura Sam Odu nankasa ɛtu n'anim tuom sɛ ɔno sɛnea n'abusuafoɔ ɛka sɛ ɔmo de asɛn bɛkɔ kɔɔto no ɔno ɔngye ntum esan sɛ ɔne Owura Stella no ɔmo twe mpena akyɛ about 11 years ni ɔne na atwe mpena ɔne ne ɛne ba mo mu deɛ but ɔnfi ɛtakwa mbaaye ɛmɛto bɛɛma bi a wɔde ma da ɛna ɔne ne nam so a obɛɛma bi a ma no wɔn ne sɛ ebia ne ho nimpa anaa ne gɛɛ ne maame ne nti no sɛ busuafoɔ ne kasa deɛ ɔne ɔmo ɛnya adwen ɛno gyina so ɛma kwesimintin polisifoɔ ɛma Owura Stella bail a sisi ame no kasa yi ɔmo gu so a ɔmo yɛ asɛm no nhwehwɛmu sɛ ɔmo bɛnya nkurɔfoɔ a ɔmo bɛbɔ saa abra no na Owura Stella no deɛ ɔno gu so ɛka ho ma ɔmo ɛbɔ polisifoɔ mo yɛ ahwehwɛmu na mmom Owura Sam Odu deɛ sisi ame no kasa yi ɔde ne hwɛ mu aba baako pɛ no ɛne sɛbe ne bɛɛma sin no ɛde de fie nkwanta hospital a ogu so ɔsa no ho yareɛ na sɛ wɔnwui wɔte ase ɔnwuyɛ ɔnwu di paa de ɔnwuyɛ na mmom kakra na yɛbisa dɔkta ne sɛ na yɛbisa sɛ bi a ɔno no akɔba se no akɔyɛ ne bɛɛma sin ɛne ne hwɛ mu aba baako no obetumi atena ase akyɛ na ɔmo dɔkta ne kyerɛ ma kyɛn sɛ ɛhwɛ mu aba ne deɛ ne dwuma edi wɔ mmarima ho ne sɛ wɔne ɔbaa da ɔno na ɔno producing sperms bɛɛma ho nsuo nti sɛ deɛ yɛtwa ne bɛɛma so no deɛ na kyerɛ sɛ ɔbaa na ɔmpɛ sɛ ebi a onipa ko no wayɛ ne sa na ɔmpɛ sɛ ɔne ɔbaa no ɛbɛda
It's a job about Chrono and what they are no between at least. Some say, ono, Beman, a Shomabano or on a stem sign produce. It's any idea at the Hano. Any idea about Hano. Nemo say you about between Ada and who is sunny. And to say, I know never manua one more trust one. And be one much as one bet me aside the Butu Swam and Ayana. Oh, me about Adana almost Dimika, this few hospital or bad fee, ever for quite another country and say, Bemasino, the customer account, the car, no dear, only the woo, and in the about back only a woo, until Dana, you could see us, Bemasino. And the area woman said, 10 pound woman, carefully. It's the Akane, I can't. Esinkra Aban man was say ana wamane yebowai na Akosua Kodie chire fama ye na nyame ya dom na ora yiso ne ho to no awada ma ayama ya sonte na ye no ntwetwe nkomo fanfan yo mesome da mas Abusua we Ebeneza Kodie ana ye chene nkana to yama ntemaro hosam a asie ana ye tese wo boye mu nchire mu owura wona na yerete we kura de asase ya tene so wabare mom na akare se kabo sa emrante kwa bi ne kwa wura adanim sa ye woba no ankasa ne boyfriend ne ba ho sa ye hwan eno de yenya anyamu enchiremu ne ntiase ne ye enti agusuo da ye de akire de be pia fi mo ba biada ya ma tiefo so ensi wo ho efi anya ba konfo dia na yakum ntokwa eno no enagom sa aboboa no ma yanto aso na fe ye nwura nsem foforo mu na eno so ya werɛ hosam sada enkran kuma se kwantempon so kura efra se achemasafo ena nkwanhia bi asie na traka na afa koko ede ko ne bese esi kwan mu ena fe ka foforo adwadifo ede wo mo ba besia kodwa wanhunu na ne wode kokko si mu a meka sei nipa be se nan de timkaja wono mati nanan mo wonse do emu miensa prapra no eden asese wo mo aya sabia na sade mu nsamtie no de ekọ ebu aten de eba nso ebu aten wo mu nyina ewu na mo de no ogina ho no atentrodo won na ebuo de nanisem ebo mu sei e de kire Sompa nsenkyerofo Oni metri na ba ku se kire no mo kika mu na mo ye me kama ko matanta ko police station ka ko police station akọ police for na play so stay beto pa te give them la enti posi sadom won ma hwe kwan so kose so e na edom aboa se won betimi aboa timi adrodro won ma ede kai foforo ba ne wonu me nam kwan no so se be na won betimi akwankwanhia foforo bia ensie Jumadia Shunko bi akoso ewo Togomemu ne nyina no ya bebremu mama wodro mpanyimfo na akwakohia warma to kese ahwe kwampa ya bebremu bosia wodro ya bronda no da nyina kwala la sulala ewo nkofo mama so ne yebetumi asia no kwan na ya bosia no wankasa ya hwe kwampa yebetumi atuade afiri honom na Ghana mampanyi ya Rajon Dramani Mahama ewo sa Jumadia Shunko no wase no na wo hobi ya okokasa ye arona mampanyi baba chiom sa nokura wase wiase amansa nyina titiru ane abebrem empanyefo nyina se ebona druso se wo mo ankasa eje sobo de bo wo mo bo na won mo hwe se abebremu bosia wodo a won mabro no wo betumi asia no kwan se na ebe ya da chinchirima wo mo mo sudwe kire kura na afenso so kura mpo no wo mo nkasa wo mo mpanyefo bia emra bia twem wo bedi won mani mu no se bia wo ma ya bibiman abro na wase wo hwem kura no a wodo wo ma ga na be yemfato ho no wo de akire se emra bia twem a obaba tena wo ma ga na akonya so de di kan no wase no kwasam ne sana Ghana na ka na dokuru ye pa na so nhira kanyame sankakra kakra wode nyoma guakwamu a eno Ghana yakoyanim. We leaders of Africa must take some responsibility for the debt trap in which our countries find themselves. In Ghana, over the last several years, there was an acceleration of debt accumulation, much of it going into budget support and consumption expenditure, and in a very poor governance environment. And so, what is the new debt agenda for Africa? If we are to shift from managing debt crisis to unlocking debt as a tool for development, then Africa must adopt a new public debt management agenda that is rooted in 3 foundational pillars. And the first one is transparency and accountability. Debt should serve the people, and this means strengthening parliamentary oversight, enhancing public debt audits, and promoting open budget systems.
I was your way again, Mom Penny, Roger Dramani Mahama. Now, no quackram will know Penny Pebaba to us watch your moon. Sir, I burn a real do so savvy, Mom Penny for woman no quabam crum, no one will say. One by such a must sing a capapa. Borrowing must be tied to high-impact projects that deliver tangible returns to our people. In Ghana, we're prioritizing value-added agriculture, renewable energy, road infrastructure, digital infrastructure, and health and education sectors. All these sectors yield multiplier effects in jobs, exports, and innovation. And the third is regional solidarity and global financial reform, the third pillar. And with this, Africa must speak with one voice to push for a fairer global financial rules. Credit rating agencies must adopt methodologies that reflect the structural reforms and the growth potential of African economies, not just penalize us for volatility that we did not create. Let us also build the capacity of African financial institutions such as the African Development Bank, the Afri-Exim Bank, the AFC, and the proposed African Monetary Fund to offer concessional financing. I was your turn carry Ghana Mampani, your Roger Dramani Mahama. And Nona Agya Appiah Yaboboano ha SMBC ma ewie bloggers ya blog di akwa kototo miamia na kasafidi ahodo nso wo mo we ho ene wo kodwa no na adwadifo de nam wo no mekọ anyina ne nsuo nyina afi wo mo ekọ afuom ehonkomo ena wo mo die na ebusa asa enkomo ben ya wo no se na no ayi ase o ena wo no hu se yura sabijamfi wo ba besi mampani anamu ekọwie ye no ena Evangelist Comfort Nana Grada aka Mama Pat wo betwi ne ti ewo yura samijamfi eka ho no wo che ne se na bo ase wo koto so no ekowie dollars ne sinanim se tie ne etimi chichiri kuro ena wo hwiegu ne so ena ne Ghana fo ahya ase kasa ho enkankan no foot soldiers no eche se wo mo adikan ye course ahodo afrefra dichine ye ho adanse ya ma aba mu na eba aba mu wie no wontimi meda wo no masia na grada na ade sika kwa akoma no de important wa ya ma wo eno won mo kasa ho pa na enam sa so ama yewra samijamfi wa ba bonten kura ba be pachew se de ekoye ne entwaye enti Ghana fo mfanche no na nyame nso mfanche no ena fe empanimfo eka bi eba mu nso emfa enche no na emuna enkra ne chese yewra chief of staff aton safre no wo de mena fa no se eya hemfi asa na nke be kanwa wasama no se wo mra bankasiem na fe wo meyi nsembia no na no na ye bo na fe ye pini wono ma enim mra enim lawfo na wo ma edi mra edi law wono ma ewe mra ewe law na ye busa wono mo se so de ekoasuei etia mra ewo Ghana yesika samomrem na emfonso a wayo se wodi sika eche obi na bia eya burochire sika ni ntia na yeguso a se yebetumi anya saafo no na brebre ye bo ne ye pini wo mo a de wo ho bia ye mra etie ntia yewra samijamfi ye frɛ no abankasiem no ye de honsam ebetumanim Sansan Crono Mona Sansa, Tamara Sabajani, one walk ya no, Wakabajokoya, one show my gun, your bomb bomb, Sabaja Fia Wakahubi, Reverend John in Team for Job Appiah and Chaye, and on a one Sambu Bruja, a Baba Tom Montenshuo. Now, one also quattro, and your posti, I want to return Agya watch him. Sasa will show more my gun, a Yaku Pony, near Basua. Now, Sawu Shamua, Asa Bamon Penny for Noa, and no Andis Yabino, one button of Conyason chance, Juma one would in a chair cree. Ya just an Indian or Marian Timinka, I just will be a Sabrina no puna to answer a sun way what you can be. What you said, ya can say na ye. Now say ya, you know, Mampanini, ya Roger Dramani Mahama, when yan of 100 June, 120 days, our Konyashua, Nenioma, why in our dear Tuja, was an about Crampo, ya said, Ghana for one penny for one Casa, no mubu minor, and was a woman to me do one more japadia, one more, woman your ma would do about Tuja. Now, so when they young was a video being namwa yero samijamfi wonu akroya na wonsa abomuo na wase papa no hwemu a dollar pa ya yese dollar no e wose yema nanim gu ase na sidi etimi pagya ne mu esore gina ne na so no won de dollar ne mom na wo hye na nimonyam ya jase wo kan ne se shira erema konfo agrada ye ne wasesa entini di nyina adane ya evangelist no ene wo kyerza sa nioma no a ene yandisi aban won ma hyase a won mo yere yade a eni soso e wo se won mo bu akwanta
ema Ghana ban ye nyina ye hunu bie sane ye ba ye betumi hunu sa anyam bia no sane ye won ma hyase won mo lifestyle asesa emukura timi yi ene ye fon so akese pa na gu TV so na wode kire no ne nyina no sa sika no won mu nya no wayi na asemi nche ye kwa ma no so na ya no Dr. Duncan Arthur akwakotwetwe enkomo panyi pa ba na mamu mu a wo bene mu yie pa ye ra mu ha o Sompa so nie ya na nioma mboko de Yami adom boko. Asedan Kenyame. Awade abo opruma wie ya. Ayeboko. Ne nyina no yese asensa otemra sebadwani. Reverend John Nchimfo John na ebo amane se abemu mpanyimfo no ankasa wo lifestyle no won ma hyase ada na die no ano soso. Ane ye ni chabi. Ane ye rosami jamfi okwache dollar wa brese dollar no ankasa no. Ewo se ye ma nanim gu ase na se di ba soro. Ebiem wo hwemo pa no ayera Felix ofosu kwa chenso na nsen yantam ane fonso ekita no ya social media wo kere enya asem keto ma sanu ma no nyina no wo munim ba bia wo musika wo munya firi ya wode yese yente wo so mu bu ho akonta wa ben e wa mamuo ane mu nsensem mu asem ya kana sei Yo medase na kwanya da ma meche wati efrin na politicians am there order wo siaze wo sande onto bia na Ghana ha watu aba watu bebre wodema NDC lecheche man sama na nkofro kan de arrogant another opulence another okwanya nkofo wafoda wase tipa no odoso madam munti NDC funa nkasa mpo eko ora komchi a watu ya another dam ora no ho wakakan sama am de wajunu mu no ankoye wa MPP aban no muda NDC won to ndile tinasi ya Ghana for the warrior ashe NDC mu there wo be nyama ya kuma boto ye nti nyama bi a yehunu wo previous government another aban fufu etwom no de na nche ye nche bi be si bi o sande NPP war ba aban mu no was NDC ye incompetent no so was what that wo be ye no so anso ye nti na Ghana for ya to aban da man nti se the area share NDC mu there NDC no ma nyama obobo ma no nti President John Mahama aye code of conduct for crowd ama won na sa ugutu na mo bia on say another when na yi do your perception no ba there what ye yamadada na etwom de bita na entwe dam na me ma gina kiram enti wona na ba ya adwene se ewo se wo mu bu akontare kire Ghana fo ana na obi a eji domani family mfia ye kana asem de wakoche dole oyo obi a sesa onze no ho oyo obi a NDC fu warration mu nti wato aba ama no wanhwe ne age dodo wonyim de onyimyimdi another na ma atu obotu makasa nti the whole party NDC was not one party na no there on kasa mo ho da dronyo chiami ma NDC party da no nyonipa order from necessary Ghana the whole Ghana gold border yet on the fufuro kra no what that say president when you know my agreement let that oyonipa onyipa bia oyinipa ketewa oyonipa no mu yedru ntina mo tubi obotu bia odo hwe no hoye odo say hu de on no ho to the same gempia onu na na yere woro bo obra na mmom abaye Ghana nyina ya asset nti se bibia obaye no wan hwe ne ye ya obeya asem mamanka Bible ma asem ko nka ho Bible said there mon hwe no wan kasa mo papa ho bon na cheda adaye na ya na ncha adaye no wa adwene mu no oye papa mmom de nkofo bakasa ho bon nti ode iya ahwe pa na eba na ethics anke bakade se riya bi na to ya na do onye no onu bejina de adaye ye no se bo hwe bienku na hwe onyi fa ansa na yeda na onye papa if you are just a medium fear na ono na adwene mu no if you will judge him by that today onya da na odwene de oya de bon ti wanhwe ne benkum na wanhwe ni mfa onye ne ba mini gina ho openly na okasa na oyi sika no so odihye ba mini ntem openly wan friend share group man na let down na adwene mu ne de onye bon de biara Sompa FM ne papa oye no say alaga na fo okasa mo bon ni ye ma hin de wa ba no wa ba pacho ebinu mo kada NDC funa abi kada wonyi na aji
If we must look at it, once suspended, and in the another or John Mamma Ninsim on our cousin or the code of conduct for Fraba. The middle there, Mufid or ya, or be a Magana for Yakumati. Middle Lord or Yana, some medium is why I did that where we know from don't know about one Wabba Patrol. So be ya, the engine. No, you won't there, every one and your friendship, we know French wife in the there. I see politicians in Jam or more and Yama water. Or they are mamma, you have to do a quarter bag, nobody did it, you have to do a quarter watch, nobody did it, you have to do to put, nobody did it. The thing I had the Mexican when you're away. But under Appiah, well, let the care Bokaya and San Labor Parliament. In Sudan, it's also going to go. It may be in a year. If you got with the Agya in there, they use your market, let's say, oh yeah, I'm buying. Ghana for he is the cat, not the margin. And so, for the way the margin I want to, which are very much. What is the watch I can what is the food? Not bag I can. And they say, I walk out there with you. You're brilliant anyway. So, if you want to win, no one to try to me, I'm not a boy again. They were Babaka. You don't can you jaw more cocra no. Suddenly, now this, now, what I say, be more say, and Pamono, any other no. Yet in some chance on a man penny, one and such about 2 jar. Na wo kire mo se wa wani suo no obera sa so twen wo betumi dia ma wo na wonhu ne sa sakoba ne sa de Ghana fo ka no mampanye de ye adwuma betumi ayensa na ho ama foforo mampanye na lesi so na nka so nde no o sa na ka bana woto manyi padodo na woto man na o ntum nka de NDC fu no woto man o ye NDC fu na Ghana fu bebre NPP fu pu ebia ebinim woto man nso na nka so nde no o do ya da Ghana fu bi sa ma be bi sa inde ma ebinim okay the man that do nyina adwene ye wa na o sa na ye nhwehwe ma na da ye research gan it conclude bottom line in there ono man pen the other man na shanensa he has the power to fire and he has the power to appoint and fire and to hire and fire FM so no hwe net of fire no here or fire because ono no high no nti owotum de oye mope na momonye magana fu yakuma nyina boto yeyim amemunu yi sami de mfia me nka da asama atumi wonyi na ti na asama atuni wonye one suspended na mom osande abanye adwuma na odene ho akwahye binti ebesere de ona anu so onhwe no ho ye so oba suspended no so obi na ezo amemunu ntum menkyere tiara na mom so kai me mankotin da nto won fa mo no kokko da ma oba ya ye kweyim no yehu bi ma na jo Muhammad ni yes no aka to no na ya kweyim medase Mensumedase I wish you were a Dr. Duncan Arthur and you're not a bon commander but number 1 and 1 and some wa papa wa be mu ye pa na wa chechensemi ene ma yenwura hode ne ensemu na asofo hwe ahode ne so e wo my Ghana yewura John Ginapo wone ensentwerefo di nkomo no wo chese kotonim abosumi ayewo mei no se unye hu senkanea enhoma ne bi ate abeba ba fom na amanfo teta nua ho a enu di adanse pefe se eyensiesi adwumadie na wono mo siesie na emfidie no bi wo ho a be se mfie aba besene koni ewo senke bi kura yetimi tututu na boto emu alusulusu yemiemiem ba bi wo ho se yede wo yerenom ene grace fifafa wono mefifa ni nyina no ache wono mo nyanyoy enti kotonim abosome mu no wo mo de yo ewie ne yewura Jum bosumenum ayo homobo mobosomenu a na chese ho no wono bete ensiesi adwumadie ne so kakra entie ko animu ne de nkane ne begina so ma na de sese ukogogo nyina uba utimi ehunu adekro chese kane adum na asan aso ye kan bomu yedum so ye bi kura edeto mempene wote akonwa so din se kane adum pene ya hyada e madum so no wo maje so ya mahama no sansem ne nyina to betwa na yewura John Ginapo ene nsentwerofo di nkomo no Sompa nsentwerofo opempam nsenkotokuo wo mo na na eben no pa na ensem no yete asese. What I get is that within the month of May they will do a lot of this maintenance and do some minimal maintenance. So after the month of May, when they are done with the maintenance, during any unforeseen circumstance, we should be seeing a much more improved sector. But we have no choice now to service these plants. These are plants that have gone far beyond the minimum or maximum operating hours, which requires that they ought to be serviced. But as a responsible government and the minister have no choice than to allow them.
I try to hold them back. And what I've realized is that if we hold them back for too long, it will compromise the integrity of the plant. So I want to appeal to Daniel that even as we take this step, we'll do everything we can to reduce the impact. And I want to appeal to Daniel to bear with us. It's a necessary step. It should have been done long ago. It's not been done. Now we have to do it. Minister for Energy Ghana Yura John Jinapo wonon common in central for boy in Yekuti. After concern for from now, my phone na bashan what in one dance here. Says $1 na what day ye kitan one ya dear theatre from Amasidi Nanyan and two papaya shasia, agent so echo. Na and can who be a major phone Kawamukoya Wama Ganemu, Ghana Union of Traders Association. Ye trying to can say GUTA, one maba one chance the crata Appiah. Dr. Joseph for being wire president at the GUTA. Wabamania at your Musane Sania Sidino, I shall see agent or say ye Ghana for ye moshire na yemfa yensa enshase yenye ni sense ene no achira pa senyankropon ye adoma kakra wo maga na yesid no ebetumi akon akonanim nam so nti no sera dwadifo se ba bi obi ya akwakoduru bia won fa full stop nsi wo na won hwese adwadie no so won betumi atete nneoma so na Ghana fo yetumi anya sika aguyombutom na asemi nti so mpakase ye ne Ora Charles kusi Appiah wonu ko GUTA wonu mo ekonu a wo head of business and economic bureau adama wonum wona so paka setting komo amansemi ochrom se de hwe but so there man senator oh mami never let me share no tifo and the say uni say hwe how nyame adum you see the nenya hoden na dollar pound it was echo from na yi su say ye consumers eni omu pije ese ho emphasis eni omu chene kakra na ye so ye dey for eni omu ye adwuma nyina say if it will be possible omu titi omu nema so kakra so that at least the customers so oh, but you make any specific suggestion of reduction rate. But the appeal is that we share onyema or rate or no any current rate. Now your adjustments never possible. Now you show me say omonye so that the consumer can also have some little respite. But what you say, it me share or be say it's not onyema so 1% and now say 1%. We are appealing to the conscience of business to say a very possible. Let's bring some kind of relief to our consumers. It's who release now the mucha. I was already Ora Charles kusi Appiah ne yeten and canon na krokromo na panyipa na baba sere se wasra da dwadifo mo force anyo na nneoma no monteteso. Trade association, one of our key responsibilities about trade advocacy. We would definitely continue to appeal to the conscience of our members. Yes, we are all in this together. Remember, we are doing you high. But say, Yamia Dumina, a wine high kakra. Near stress, even so consumers. We are so much convinced that young crop for any more traders and members of GUTA this appeal. They will keep to it and do as we are professional. He said, you share friend in now. It's this time now a different kakra. What you say? Yes, sir. And make the first appeal as far as price reduction in commodities are concerned. Because now we can see every single blessed day. See the Ninya thing. A little unprecedented. It's not as usual. That is why in a moment where things are not usual, you don't continue to do what is usual. You do unusual things. And that is why we are appealing to our members to adjust prices. I was only returning Ora Charles kusi Appiah panyipa GUTA wada sika samne hon kontabuo ehonsem so. Ene yeda so ginadwadie ene sika edidie ne hon komom na Ghana adwadifo nso akasa yensentru ne ba bedu ene ne wo mu di sankomo yi se obeka ya yedi kandeto so se samijemfi e de dollars bi ma na konfo agrada evangelist mama part ema honsem ayi ne wo Ghana nenu ne binom nso kasa se dollars ne kura nanim agu ase e wo sidi anim esan se kane no nananka ukura dollar na yesika mu edu ene sidi no atimi ahwehwe nani so ama dollar ayemre se ukuta dollar ba ko a ukuta Ghana sidi no edu na ode miensaka ho a etimene dollar esi agan eno na adwadifo no nso kyese aboa pa ma se wo mokofa ne ma no a eyara ena ebi nso de to so se eyade a wo mo ntretre mu a na medro wo no mu a etonso botom na wo mo nso honhenhan wo mo dollar na eso atino bi mi pese de ye mame because
See, called Jom Kodie, dear, the phone can say dollar no was soon to the beer to Newman. Into Uber Adriana Crona or Tana, the Kodie. Also, Babbe, my bonus workers, rest are the on the cry and quantum mumma. Cry, Minian and Katiaba, 10 cities, 13 points antenna, and no cry was so. They say, and this in the water dear. But so far as a sort in the made the Moji, they say, you're better, you'll be. I'm an Asaba from so to me, I'm never for ma. Yenina, never boy, Yenina, Tigana, Yenina, never boy. Appiah Apam, me go so me home fast. Dollar the above for my but Ghana your problem no you face you and yet dollar net CD nasem a control price because we be waiting for final the net 10 cedis about probably team that 30 cedis because I buy no team check it sound the panel who say okofa de say one CD ntia zenka 2 cedis no de to so oko ba bia obi a o ade a o de this benya control price aka dollar no say dia ndia na be boa because emfa so bi yate ade no so dollar wo from buy at so and okofa na China buy no eyefo but obetimi de double price aka ho abeton amai. Enu ye Ghana fo bi a ye nua ba bedu ene wo mo bo nkomo efa sesei Ghana cedi ekura wo a 13 Ghana cedis na de peso be se aduasa miensan bi na ade kwa akwaje $1 na wo mo chese eje papa apa na wo mo hwe ni mu se so be san so kra tiaba fom na nka be ye ebia 1 cedi to $1 e ba ne saade a wo se dollar na ye hata pa e wo cedi no enim na onuane nyina ye kan no e wo se yetimitena na yehu se ye secured se wo no dofo na tie na abribia wo ye secured a won so kra wo nam a ya na wo metiri e wo soro secure sanitary pad e ye maja pade babia wo bia bo modern se won sa beka bie Mother's Day eno ana na ye didi sa na dru Valentine's Day so wo ade kokko bia de becha ma remfi secure eno ene boa ma no na ebo wo mo ho ban titru ne se wo mbo so mia so ya wo mbebu wo no nsa e won taban ye mu babai etimi kata ba bia gigi ba bia na wie nso kura atwetwe na siesie ne ye ama ye wese kama ene nti bo modern se ba bia eto ade bia wura ho a obaji bie ehye dodo enti utimi eyusu heavy flow bra adru medium ene ye nyina hyane so sa fe no wasi unyinta so a de ohia e secure sanitary pad apomodeno nya ba bia na wo so oje no e wo so okọ ba bia odi tipaye kọ na yafunya de wo ho a wo mbehu na ye besa ne tentem e de ama wo e endpoint homeopathy clinic wo mo e na akọ ho a utimi ye free emema mojonso twa ho chimate aba ho enti eyeni na mugu mu ho anim ase ewo emanim ede kire sabio ejina mema na mu na muntimi nya de omde ye enti edu sa na anhwe ye na di agro ye beka odua ede afiri so eno sa ho nti ene wo sabere bia akọ endpoint homeopathy clinic ne ye domhwe wo ye de awo atwa apoa wo ba ya ohuru wa wodi mbe de wo honi ka honako endpoint na bo hu so obeka se am free se ye brebo no anasa no na ha obi wo ho a wo mo na behu na yadoma mo wadura etu yare ase hwehwe won kran no spenters kwan so shell signboard ho na behu yen afi wo kuma se ya hene makokoben ho ne yebutu ebo adwuma so no ede so ma adasa 0244867078 ya homa na wonua obechu usia ya ene Leicester Company Limited for eni nkomo wate wo mo ene de broso papa ene aposia esiesie numu ma oral hygiene wodi etimi todwa na etoyie wo mo na de Yas toothpaste ba adwa so no ye wo Yas total care wo ho eye numu no wo siechi nam ene esini nyina ho adwuma afi yesan wo Yas heba eno enum kankan kaka seproye etuni nyina ase ena afi yesan so wo Yas whitening ene be ma osena ye fita te senya mese ene ntia no wa hye no nso o nkran a 0501619588 wonu me wo kuma sem 0501390338 na ye no monyo so adanse hu ne ma pa nyina wonu na Kodie Company Limited aboboa no wonu na aton adanse hu ne ma na wadi award wom emfa ho ne adwuma oyo ne se de odwo tirete ne nche na akoto adanse ho ne ma betimi asifie na wie na odi utiratum anya wasondwie enti enche se de bodanso na doa cement penti eni bibia efa danse ho no ya na wahwe na Kodie Company Limited wa esemframa wo ba bia enkran tantra he runabout no so wonsa beka no ansa na bedru 21st clinic so if rachimota na ekwa ya na wahwe onifa 0204355040 wono ene adanse ho ne mapa ahemfie Agya special
Happy Mother's Day aboboano eno no Agya special local foods no wono ene woni nyina enadwo sei sompa bedidi amea Agya special eduru binada na ya akwankyene wukuada fiada wasanso ginam se franka no Agya se enuane a unhu bi wo na boche ase nyina bra de wafe tete hode ne nchen na benya ede afri Agya special nso ewo ba bia TikTok no so wotete ton wo ho ebia na Instagram wonko no wotim ho eno achi no se oko Facebook abenya no ene ye kan ho na ko hachu atomic transition achi ho ape enuane ehu se eyi ase ayefrase ye ko ho nyina Agya na yoye 0246 5359921 onsa ebeka no 21st clinic sciatica commandant sciatica pay setter wono na ye sciatica duro ne hu yare no enti afoforo nyina esua no a na eyono ene kofa bae enti fo ne kire ne nche ne nkorabata burudunum wono nkwanso na ya asabia wotimi firi Ghana ha ekoburu ni kurum na okosa buru ni fita yare breko adokotafo a agide kura akwa na ebi twitwi ponkose no wo mo prapra na ntwibuom ene ne aka nanso 21st for de ye ko Europe ye kosa yare ye ko Swaziland Botswana ene South Africa nyina no yarehwe ye wo baby a enkrantantra herana about no so afi go so ye wo ho ye wo brekum ye wo boase sa na takorade takwa enkransa tachiman ene sunwane obenya ye 0540311311 ya homa no Kweku, minim se why she. Me cry man nane. Now so ebony show one baso. Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom will you then it's not on, but double dosu got as a condom. Agya special local foods abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne wa aduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese wedding akese party akese se wo pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Agya special local foods e wo hacho atomic kwan no so ho no de ntie fre ne local foods ne se enye wo mo ye aduane a na wo mo atentam tomatoes wa pro meko apro jena apro garlic apro no de aye aduane se ehya abontine aduane edi yenye ne bisa dabi Agya suro nyame etinye nwanwa se Ghana ha etitire se ministries agencies akese eyi ahemfo na nanom ahema mo wo mo tenase no wo mo si ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo mo se momfra Agya special local foods efise hono ena aduane no ekoyie Ghana ha ba bia wo mutimi serve Agya special local food pese wo fra eye 02463599921 02463599921 and answer 05947972115 05947972115 for na would them 21st clinic sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu uje ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gye international awards ahodo wo mu gye local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gye 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo ma gye din wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba
bia wo mo ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill roundabout se wo free enkran eba ye wo nsa ne fa so wo frama saman so na eba nso a wo nsa bonkum so ho na wo behu ye 0540-311-311 0540-311-311 na se 21st clinic still wo mo ye sciatica expert medo edra no pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me ama sesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na won hwese mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Ebusian Chamfa. Sawo pedudu 2 e won kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abedwaso abeboy. Na ede na aya obayi a oda former son yafunu mu emunumuni. Oh Mr. Entry also yare ya titi me ben fie pi nanso ne yam nwono da se me kire no ahodo amato a me hunu hwe a ebe ya nwanwa menyi ni se wato ulcer tamfo Haxa capsules any Haxa mixture yanum bom kotia ulcer no bia ma no anom anka ne ho ato no dadaada ulcer dro de eno ani Haxa capsules any Haxa mixture ankom ni nkyeremu ulcer yekura eto yefunu ene ensunu mu etuma wo yefunu ekeka wa wogire ho a enyi ulcer etumi ema wo ye cheko ebra wadidi awie so how aye ulcer de a kope Haxa capsules any Haxa mixture nanum bom na ho ebeto pedudu atu a ko okanshi drug lane Kumasi Dani Herbal Takradi AA Mensa Anafre 020-3822-855 Apinfo abatan ya woma won mofra no fo ene mofra woni mfie dumienu enka ho Haxa capsules ene ne mixture ulcer tamfo edie age adwadie nkratoyi yi atom TV Emma Akituapa. Asemna no wate no Sompa TV ene FM Emma Akituapa ampa yede wase esanso mo akwaba ede oba Sompa 106.5 FM Accra badwen kire no fatwa yen e o Facebook ho na ye bekenkan dia mawo ma Minwura Bank of Ghana wono maboboa no Central Bank of Ghana wo mo mfoni eda Ghana sika so na wo mo signature nso eda so wo mo na ekese wo de krata bia ba abontense enne one may you Android phone yi unya so data si so na ebia wa yesa wo bra so o ko ba bia bo ho an se wo mo de bibia ba beto so ka kire so for sika bra na ye be mo nya dollars de na no yewura samije mfidi bi ma konfo agradai ama o sika same mo apagya na yen so sabi o ye ni biri sika nti na edimnika de akire eno na Bank of Ghana for e de atoso chese wuni ukokoye no a e scam nti wo mo de alert asoso na ebane sanso no wo mo giu sika wie na wanfere na asan bebo amane kura emra besan tiawo na enum no mayemben yewrobiri yeboa wonde ebasika semu a waben pa afi kwan edi sikasie mewo eye dodo nso eho akwankyere won nenim yemompire ne yemusa ne se san komo yi a ekokoso yi no yen a yennim bibia afa ho yebe den na se won mu tia ya yehunu yewrobiri yeboa sompa dumienu kase yeboso ni ma hai Bejo Sumiwa. Na sikasam aboboa no ehoboko de. Ya miadom ohwe o man sikasam ne nhihye ya bibia kwani ampoase ya hanso ye som ye tiefo som papa na miwura enkomo bi ne nam Bank of Ghana for boy amane yese ebinom akase wo mo trade wo foreign ye hwe ne yemfa ho anhyem na emra makwan me edi sikasie no wo mo nta akire enti utira nya ye na akoye bi na efom a udi agorokora amra besan so atiawo
so mrana sa na tie pa apoten di kan bi ani kire yen na fe se ye hunu bi nso a ehon so akwan kire ode amaye yo mira dedi kai mamenche otie for nyahwefo se oba o my Ghana ha through the Bank of Ghana Act and the Banks and Specialized Deposits Institution Act of 2016 at 930 and my Bank of Ghana quite to me say sikasam hye bia wo my way mo no omuna en coordinating no mo fancy say papa nye den embra na oba my Ghana obi bia wo pese wudi sika ho dwa bia na this so called the Central Bank ho ekwaji tumi e di free nsem ansa na wetimi e di se adwa no enti se wo pese obi microfinance wo pese bi obi small susu savings and loan any bank bia na ye di sikasem ana ye obi mfa ni sika meto emre so obi ne gise okon ho e de kwaji tumi na so tiefo beka ya o my Ghana ya go through a lot of Ponzi scheme make a Ponzi scheme a kwan bone a enipakuo bi efa so e de dada enipa bi a omunya we na omuju omu nsem sika de den e di free omu nsem na Ponzi scheme e sha sefi o my Italy mu emfie bebre echi ayeden etwam na bema share sade se ne friend Ponzi tinidin ane de beto sa fraudulent deal so a ene abe Ponzi scheme a ewiati nyina obi ayeden e follow anase ye ka kwaye faso dada nipa gin nsem sika ye din beto so se me do bo my Ghana mu a Ponzi scheme abo my Ghana mu bebre mu emra na me ya akora no me kai se baby ba so a na efomo pram me kai prime kumase no mu wo kejetia adeshman esoro ho no the contemporary dodo na bekai eye behave to say Ponzi scheme if the year somewhere around 2014 2013 obetia yes DKM God is love say scheme ni nyina no niema omu de bedada nkofo anaji omusika enti omu dwumadie no wo ho anu afre waka cho say for sika beto ho na me won fasudie bebre de den edema enti se bank man faso returns of 5% ya enam se ono all person odada woni nti obeka cho say odu sika na beto a obema 30% obema 50% na yaye nipai na yeso yepe ade a fo no obi apese ni sika onyam fasode wo ho no empempi no emaye tutu amerika me ye di sika ye den ekohye ho na wiase dane ne ho enti ne so obesi dai no obeka cho se mete ha se fasika bra no dodo na fama enti se so mo tan de ko internet cyber fraud eno ne obebie internet ya no aka ye sa ade we fa dollar we bra na be yesi nti we na Bank of Ghana hu na wasase e boteme mu fokokose ye nhwe ye ne amfole as a victim to sa Ponzi scheme na ahase e develop no na miwura ne wono bokura ye nim wo mu didai ebitimi kire se kwan a omfa so nya omusika no internet so wo de sei tum na wo dan no adakoro utimi nya sei eno no so beka se Ponzi scheme wa we says konanim said the kind bibia ba ye friend cryptocurrency ene ye kwan foforo so a ye faso di sikaye den edi djuma e wo afide internet so but whether it is cryptocurrency or Ponzi scheme ahweye na tese wo hwe why na wudu sikaye ma no even cryptocurrency na we ase bi mo ye agi atum no why na adu sikaye ma no ko internet so na adu sika koto na ade be chen na company ni ho a how do you track it ni nyina ne se esese ya ahweye na ba bi kura wudu ajapade ye den ekono wo ye extra careful ho se de usika enkoka amanie mu enti there is difference between cryptocurrency and no kran ewiase nyantu mu ye share denya regulatory framework emra ebebo saa ne man ho ban enti afi na develop ba na bibibia ya na eba no ho hyehyeye den kakra enti so tutu America do sika ko hye bi mu nese daache wo hu ba bi kra wo track de call ya ayeka enti ene ye ba tu Ghana fo nyina afo se ene wo mu pe nam sa kwam no so agi sika no wo mani ate e de ko high tech enti no mu dile anu aye careful se de be ya wo japade enkoka baadie na miwura na ebesida na Bank of Ghana we nyina wo hu boy amane wontime nso obi panchi eme ehunu se bone esumesi na bentin dini
na wo boy nkokwa bra ye nso ye nie edi hu we Bank of Ghana dwumadi a wodie no one ye ntemamufo anedidwa so watiefo be kaya even nam one case ye sha se eba no Bank of Ghana ebebo Ghana ntemamufo nyina akoko all the DKM ni growth times microfinance policy schemes ne ba ye no omubebo ni Ghana fo nyina akoko ba no kure wom ne se so obi sha ase so ye bibi wo kokko bi na ye ntemamufo ni ehunu ni ankoyi wo masukire a omu ye nipa kakra bi na wo man omu nyedan omu hunu enti esese na within the environment na ye very vigilant na hu se bibi koso na draw na attention se we obi draw na attention no ana ama na ba bonten ebe ka chese yenye den yenya ahwe enti said they utu kwan and not even Ghana or say see something say something like who se bibi koso na nya pa wani hwe na report to the appropriate authorities na yen so yenjai sika ni bebrebe a da bia no bia pese odi ni sika ekoto ba bia open fasode empempem no anya ne sa na se anya adwen se ye beboa ama regulator na adwuma akoso a ono nkwan ontimi nye dan ontimi nye eti the burden of being careful no at the home yentimemu for so Bank of Ghana de oye na adwuma se de o say until one intensify campaigns education o share the last few years a Bank of Ghana na general public no interact more umu hotline na edaho a unse bibi koso na nya obetimi adro ma attention ti Ghana for na setimemfo yemfa sa akwanya wesu ne enu munyi nkomo yewura wie yere wasepa na yehunu bia yebeda hunu se we de ponzi ana dede na wo modede yen ahyanso ne bi ne sen adwumako bia na umu otimi se umu ji obi sika wo Ghana ha no Bank of Ghana for ama woman license. Okay. Inti se obi se wo yesa eniema ni bi abusa ne se ne license wo hen. Or the license ne kirewa Bank of Ghana ewo hotline na tem bia wo person no mo interact bia no. Wo the information ne kom ho na the verify ma wo ma. Umu be confirm say you mu dia na anyo mu dia. Ene wo be ha microfinance Bank of Ghana ma na hyenso de sonko bi eye sign bi asede ana yeden edida dedem na wo mu unique reference number yeden ebomu eto bi so microfinance na ya hyenso de baako company bia ono so de bank no ubedu na Bank of Ghana license ya ode ama no emramu eseso ode bo ne banking hall o pick license number no na wo free Bank of Ghana hotline say wa pick license number we wo person mu verify ma within seconds no wo mu be respond to that effect enti said the adwuma na American interactive ade Ghana for yen any regulator ni nyina no esese eboa ye ho na wo muso ye den eboa yen Erebri eboa wiei sompa kase enkran ye de wasepa na obra wanyade ama ye foforo be kire yensu bia nso ye bebo opono ye erebri eboa a financial analyst wonu akura we chartered accountant ona te se oni yen ebo nkomo efo esikasem ho nti wote se ye ne Bank of Ghana eni twaka oye ponzi enko ho Aya ka say don kuma ya wo my Ghana mra se je fie ne nsantwe for edi nkomo warmo se ma wo kanyina no ye titia se kokko kon wada yi a wo kire mo say yero asame jamfi ya oya panyi kwankyere for wo hwekire sa Ghana gold board no papa no woni mu de pa ya wa bini muo sanka sika ya dollar obetumi a che no obedwom sa ma ni nyina hunu bie na so nyina so atie no wo mkire sa etia Ghana ye mra na wanyo bia akura afancha no eno kura no de tete wo makoma sa konfo grada ye neni di asesa abaye evangelist no enam so ntire wono mo sere mampanyi ye Roger Dramani mama so no wan kan nam so ntimo ntenta so ngu fom emfa ne ka kire ma emfa won so de ose abaye ojo na ye rosame jamfi no watwe na sensen ko ba no sa no abaye nse na ho ama foforo binum so atimi asua na won santrofo hye mode no a akoso no mra sebedwane a wogina mode ma de hye wo walwale abato mpeso so wono akro ya no ba no sika sam ne won kontabuo won sansam mra sebedwafi abadweko no waka ho bi Dr. Kabiru Tia Mahama wono anene santrofo din koma wose bibi ekyerman panyi the immediate sanctioning of Mr. Semi Jemfe as acting CEO of the Ghana Gold Board. Clearly, it is an affront on the code of conduct. It is against the Foreign Exchange Act. It is against the Currency Act country. And even though the Chief of Staff mentioned that ignorance of the law is not an excuse, Mr. Jemfe is never ignorant of the law.
is a lawyer of repute and understands clearly the action and the consequences of the action. So he ought to take responsibility for same. Secondly, we are calling for a full-scale investigation into the source of the dollar bundle displayed in the viral video. Where did he get the dollar from? Ordinary Ghanaian cannot go to the bank and first, even if you have a dollar account, you must demonstrate transaction. You must demonstrate that you are traveling out of the country in order for them to even allow you access your own dollar. So we need a full-scale investigation into the source. I was aware don't come I will my gun and rush over your fear and yet you woman can. Any I will who send BSC. Papa bia for no aneba wedding finchie dunum na wanyam no kra de aka ho e wo fra mantem afa enam saa so ma police fo aso ne penchi wo mode ne court no court se won kodan na dua fie finchie du emfa nko minimini ne nsini na woni dokonsini kofiche zega ene ne din na wo electrician adoti kope eho ene wo fi na wono aneba wodi file no na enam saa so ama wafo afuro enumu ena Faustina Eleklem wono ena ye empotem ho assembly member kowu eka ne din ho wo so ababa we penchi si aseka ho yenkoba police fo amane ena onkobo amane no Abed Kombo wono ena wo boko adu no wono nso de asemi ekoda court na ewie court hwe papa na ni nkrenchia na obuso ansa wo de sen wo se kofiche no wo se kofiden nti woboboye na na chese ohwe a bone woni trim nti wo mu gyaagya no so won santena fia anhweye na wakwa akofa afade yemfa nti mfinhia du wonko da na dua fie Keti South municipality ho ena circuit court a wotoko wo mo ede ne kokko ginaye ene entema memfa anko India ne Pakistan wono mo nso sesei wontemo ya ayete se Russia ene Ukraine de no sesei 32 airports and I want more chese animu ya ebase India ene Pakistan ni bedru hope won beje ne nemo nyina hwehwem sesade nsamansaman wo saman ne ntamfo ensuom na wo mo biebie de wo mototo mu nyina se enye adwuma na mom enye adwuma ne nkyerese wo fa mu fole no wako na eno no nso President Trump America mampani wono nso de nano atomu bi se wo mo adwobre mra na ankwankoye te se de Russia ene Ukraine de na ehwe no ewom se hokora no adwobre ba enti wo mo hwe ni mu se adekura kwasa sasa amfonso ne ba emu atututu okoso no wo mbe twa aba ede ahwe ano na padaka amabeden so aka Awosona na weso ne yegyina na yeden sem ne nyina asie na sem wo de bae no de makote no bi ayesa Ghana mampanyi wori ato be mampanyefo nyina anim se won madwene nkɔ benkrom na yesika sem yenhwenko Kofiche zega wono afa ne ba ama meka sei yedena koto na dua fie mfinhie du Sanso na GUTA mpanyefo nso de to adwerefo no wanim se neomabo wo hwe no wontete so se neomabo ye tete so de a enene wo se wono ma eto nso botom sika etimi ba ho eno eye de ekoso wo dollar ene sidi ntem no a Kasia boy no nam Sompa 93.1 ewo Kumase Ayiko FM Kumase 100.9 Adam for Radio Paris France Abrochimemu Takwa 101.1 Takra de 103.3 Touchman 106.1 net dem Sunyande na Nkwadro 98.9 Enkranza 90.7 adeshe one so fabi yada mo nyina mu aseda mu ase wokɔdɔ manso a ayo Sompa 101.3 de kwoda no so ya Sompa FM Facebook and YouTube no so near demo live Sompa 106.5 yensem for panya government www.sompaonline.com ho nyina dansam no nego ho enmekɔ wei ana won so yasene secure sanitary pad ene so ye mu ma ye de kase no ebre wo endpoint homeopathy clinic enso eka yen ho sada na 21st clinic the sciatica commandant and expert enso eso ye mu bi eno achi no Agya special local foods hacho one so kan yen ho and a Leicester Company Limited a one the Yas toothpaste and the toothbrush buy wo mu nyina and kan wonti se ho a wo so ye mu na awia premotobreca se ba secure and a boy abomberet no ye de bre wa kan come for a triple A mine Agya Appiah Apam Dadaa mene menuaba Akosua Kodie buatin